Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyee, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, NDC communicator bi de nsɛm bi ato dwa, na ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ 2024 Ghanani bɛ bi a wonim a wobɛto aba de ama NPP amayɔkuo no, woagyi mi. Ɔka no raw sɛ Ghanani bi a wobɛto aba de ama NPP 2024 yi no, woagyi mi. Na abusuafo, metie nsɛm a ɔreka no na ɛyɛ me sere. Kame akɔyɛ sɛ NDC foɔ no, wɔn ayɛ too desperate for power. But desperate na wɔn ayɛ no nso no, wɔn nka nsɛmpa. Me, mentie radio anaasɛ TV ɛna mehu sɛ NPP ni bi te baabi ka sɛ Ghanani bi a wobɛto aba ama NPP no, w'adwene nyɛ adwuma, ɛyɛ sɛ mentie bi da. But da biara NDC foɔ no nko ara di atɛm. Hannah Bisi wɔ ɛka nsɛmhu no, na Kwaku Boahen ɛka nsɛmhu, na Sammy Gyamfi di nam, na Asiedu Nketia nso di nam. Nsɛmhu nko ara na wɔn di. Wɔn nsɛm a wɔka no nso yɛhu ne left from ne right. Sɛ mo se Ghanafoɔ yɛrebrɛ, mo ara na moka sɛ Ghana agya dam. Ɛdɛn na moba abɛyɛ de agye yɛn? No solution. Atɛmdidi a ɛho nni mfasoɔ. Woka kyerɛ yɛn sɛ 2024 yɛto aba de ma NPP amanyɔkuo na yɛn adwene nyɛ adwuma. Yɛate. Abusuafo yɛntie nsɛm a ɔde to dwa na yɛnsan so mmra. Adwene yɛ adwuma a. Adwene deɛ ɛyɛ adwuma a ɛne ɛne sɛ wo. Wotie ɔman yere a wadu boakye oo your man in the. This election. Asɛm a mo test ho a mo sanity. Look, NPP in this election is testing is a test Ghanaians about sanity. Sɛ sɛi sɛ Ghanafoɔ to aba ma Sɛ NPP yɛ adwene a yɛ adwuma a. na. That is what they are testing. Ah. Ɔman yere what look imagine what is happening in this country. Me me ba o asɛm no aka no mu odu sɛ sɛ Ghanafoɔ You to see, aba na me sɛ see. in the unlikely event on your side Let me tie me o reiterate. me ba if it happens sɛ wo hu no sɛ sɛ Ghanafoɔ ɛkɔ to aba ma NPP a then our sanity is questionable anaa? Yes, exactly. Na yɛ sɛ yɛ adwene nyɛ. Na hwɛ hwɛ aban wei amammuo wei. Ei. Then NPP wins election 2024. It is actually a test of our sanity. Nti me ba o, Sɛ sɛ yɛdwene yɛ sɛ adwuma. Ghanafoɔ to aba ma NPP a na yɛadwene nyɛ It's a adwuma. question on our sanity. I'm telling you. By ɔtoma NPP, NDC deɛ a na yɛadwene Why? nyɛ. Sɛ who who is conducting It this is test? so so Sɛ it's, it, look the verdict is so clear. Ei. That they are sim, they, look the NPP eh wɔn sɛ last time ɛka kyerɛ sɛ NPP nka wɔn bu Ghana fa nka election wɔn contest. Na sɛ John Mahama contest. But they still want to test our sanity. And he still wants to contest. Sɛ nti ah deɛ wɔn ayɛ wɔn ayi nyinaa yɛbɛto aba ama wɔn. Contested 2016 election and still want to contest. Nti o when they feel sɛ ah ɛmi ɛ wei deɛ wɔn ayɛ adeɛ. Sɛ Ghana fo. Nti nka Ghana fo. Abusuafo ne Yasum a nsɛm a NDC communicate de ato dwa no waka no raw. Ɔse 2024 Ghanani bi a wonim a wobɛto aba de ama NPP amayɔkuo no w'adwen ɛnyɛ adwuma. Look, NPP in this election Is testing is a test Ghanaians about sanity. Sɛ sɛi sɛ Ghanafoɔ to aba ma Sɛ NPP yɛadwene a yɛ adwuma a. na. That is what they are testing. Ah. Ɔma. Na NDC foɔ no sometimes ɛyɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo hyɛ yɛn akɔmfo. Ɔmo pɛ sɛ ɔmo hyɛ yɛn ahomete ara na kyerɛ sɛ yɛaka asɛm a yɛnka. Meboa. Ghanani bi a 2024 7th December ɔbɛto aba de ama NPP no n'adwene nyɛ adwuma. Na wo w'adwene yɛ adwuma? Sɛ w'adwene yɛ adwuma ɛna w'adwene wɔ fie ɛna woyɛ correct a, 7th December wobɛnante akɔ wo polling station de wo kokromoti akɔ akɔsi ɔmanpanin dada Mahama no so. Ɛne I put it to you sɛ 2024 wo nso woto aba de ma ɔmanpanin dada Mahama a, woyare. W'adwen ɛnyɛ adwuma sen Ghanafo nkae no. Nea enti a 2024 woto aba de ma ɔmanpanin dada Mahama a w'adwen nyɛ adwuma no, NDC communicate ni. Ɔmanpanin dada Mahama, abere a na ɔyɛ president no, wanhyia Covid 19, wanhyia Russia na Ukraine ntokwa. Obi bɛka sɛ Covid 19 no kɔ nti fa w'asɛm kɔ nohoa, ae Covid no kɔ but wo a wote aburokyiri mpo wote Ghana ha na woyɛ researching na wopɛ reading a wobɛhu sɛ Covid 19 no abɛyɛ bi papa. Even almighty America, Canada fo, UK fo, ɛnyɛ hefo, bebree no ara afei na wɔn fight sɛ wɔn bɛgyina wɔn nan so. Na nka ntom yɛn Ghanafoɔ nti covid 19 no ɛbɛdii dwuma ankasa. Me ne wo nyinaa bɛdi adanse sɛ 2016 aberɛ a Ɔmanpanin His Excellency ɛbɛfaa akonnwa no aba. His Excellency totoo ne nneɛma yie a na Ghanafoɔ obia n'ani agye. Ɔmanpanin dada Mahama 2016 sɛ wo a wohwɛ ade no wobɛhwɛ ade a Ɔmanpanin dada Mahama na ɔhyɛ dɛm na ɔntumi nkasa o. NDC communicators na ɔmo ntumi nkasa because ɔmo nim sɛ ɔmo di nsɛmhu nti 2016 na Nana Addo bɛgye akondwa na ɔde Ghana adwane no ɔmo yɛ din till sɛ covid 19 bɛbɔɔ mu a ɛndɛ yi Ghanafo a ɔmo wɔ short memory akasa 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 na NDC fo nso ɔmo anya ano ɔmo kasa but NDC fo sɛ mo sɛ NPP Ghanani bi a ɔbɛto aba ama NPP n'adwene nyɛ adwuma a nti Nana Addo anyɛ ade a ɛne na meka kyerɛ mo NDC fo sɛ mo kora mo yare sen yɛn because ɔmanpanyin dada Mahama ne pɛn so wanhyia covid 19 nanso yɛda adum so for 4 good years. Businesses bebree collapse, amanfo coast ɔmo nam sɛye, companies akɛse adwane kɔ ɔmo kurom because na ɔmo nya light mfa nyɛ adwuma. Ɔmanpanyin dada Mahama wanhyia covid 19 biribiara mba, but wantumi ansi one factory, single one a NDC fo bɛtumi de mo nsa point sɛ yɛn factory a ɛwɔ Ghana ha ni mo ntumi. Ɔmanpanyin dada Mahama nhyia covid nso free education wama yɛn, teachers ɛna nurses ɔmo alawa no ɔmanpanyin dada Mahama ntua. Ɔmo anhyia covid 19 anyɛ biribia nso ɔmanpanyin dada Mahama ɛna NDC mo pɛn so agriculture mo grow negative. Yɛbɛdi adanse ɔmanpanyin dada ne pɛn so ɔkɔm si Ghana ne yɛnyɛ aduane ndi because na ɔmo adwene a ɔmo de bɛdua aduane no, adwene a ɔmo de bɛyɛ agriculture no, ɔmo ni nti ɔkɔm de ankasa. NDC mo pɛn so ambulance na ɛwɔ Ghana ha ɛmi sɛ na 15 pɛn na ɛyɛ adwuma, 15 no kora mi da nhyɛ da nyɛ adwuma asɛe. Mo ma ato force sika sɛ ɔnkɔtɔ ambulance mbra ɔkɔsesa cargo cars ɛna ebegu hanom. Astroturfs mo pɛn so baabi a ɔmo yɛ training a ɛndɛ ɔmanpanyin dada Mahama so ɔbaa yɛ Ghana yɛn football, football n'ase nti no ɔno ankasa ba bɛgye coach na coach no mo pɛn so astroturf na yɛ three pɛ ɛna ɛwɔ Ghana. Wɔnhyia covid biribia o nti mede His Excellence so no de ba bɛgu akwan so na NDC fo mo aturu si deɛ ɛto aba ma no a yɛadwene yɛ adwuma, but His Excellency a waba bɛhyia covid no papa yi, free education ɔde ama, drone ɔde aba, ɛna America vice president ɛbɛbɔɔ n'abaw so wama free education, obetua alawa, wayɛ rimway. His Excellency ɛyi akwan ɛwɔ Ghana ha sen president a waba biara. It's on record. NDC fo mo pa mo mmra challenge. Factories, Nana Addo si factories na ɛyɛ more than 120. Agenda 111 ɔkaa sɛ ɔba bɛsi obɛsi no o deliver nti saa nkurɔfo mmienu mpo His Excellence wabɛhyia covid nti saa nkurɔfo mmienu ho ana yɛkɔtɔ aba ma no a yɛyare? NDC fo monka nkyerɛ yɛn ho ana yɛkɔtɔ aba ma no a yɛyare mpo. Ne nyinaa mu no ɔmanpanyin dada Mahama wo sɛ wokɔ no woakɔtena ase ahu sɛ ɛyɛ NOVDEC na wode Ghana twerɛ no wofiri nti woan sɛ wobɛ register foforɔ yɛma wo kwan na bɛtwerɛ. This time around no wobɛyɛ ade na woba bɛyɛ no a NDC fo mo ano gbɛgbɛgbɛgbɛgbɛ nsɛmhu kasa gyengyan na mote Ghana hanom na moka no ɛdɛ na mo solution ne tɛnya a nkokɔ bu nketenkete. Ɔmanpanyin dada Mahama se yɛma ne honeymoon, ɔba ɔpɛ sɛ ɔkɔ honeymoon, ɔkɔ gye n'ahome kakra ansa na wabɛto amembu no so. Wei ɔman a yɛsu mo a mo se dollar rate akɔ soro, inflation akɔ soro, economy ne collapse, yɛgya de Ghana nti yɛfɛ ne sɛn fire service fo bɛdum gya no nti mo ankasa moyɛ fire service mo ba bɛdum gya no. Mo ankasa koraa mo nni solution a mo de ba bɛdum gya no. Nkokɔ bu nketenkete, nkokɔ nketenkete na nkokɔ bu ɛna mo bɛkyekyɛ de ama yɛn. Ee, NDC fo na mo ka kyerɛ yɛn sɛ yɛkɔtɔ aba ma NPP wɔn de nneɛma papa bɛgu akwan mu a wɔn ba bɛto aso no yɛn yɛ yare mo na mo yare mo na mo yare. Ɔmanpanin dada Mahama bus branding ne pɛn so sika a bus branding wɔn hwie wu kwa ɛyɛ six $3.6 million. Kasoa overpass no wɔn de $174 million na esi. Dubai interchange ɔde $270 million a His Excellency ɛde 283 ɛsi three interchange ɛwɔ Ghana hanom. Ɔmanpanin dada Mahama ɔno de renovation kwan na ɔbɛyɛ Kotoka International Airport, ɔbɛ renovate. His Excellency aba bɛsi Tamale Airport, Kumasi International Airport. Ɔmanpanin dada Mahama ɔde bulb bulb o bulb ɛna ɔde kɔhyehyɛ fam. Excellency ba mo nkɔ na mo nkɔhwɛ the Kumasi International Airport sisi bɛyɛ akɔ akɔdu nti nkurɔfo mmienu hɔ na yɛsɛ yɛtɔ aba ɛde ɛma no wɔn a yɛkɔtɔ aba ma na yɛadwen ɛyɛ adwuma. Ɔmanpanin dada Mahama, Covid woanhyia Covid anhyia hwee nso wo pɛ nso infrastructures a woyɛɛ bebree woanwie. Allotey Jacobs sɛ hospitals no a mosisii no mo wie wɔ green book mu. Hey! Mo NDC fo hey! Ɛde na ɛha mo? Mo mo nim party a yɛkɔtɔ aba ma no a yɛadwen nyɛ adwuma, party a yɛkɔtɔ aba ma no a yɛadwen nyɛ adwuma a Ghana fo yɛ yare a ɔman Ghana ɛnyɛ yɛ bio ɛyɛ NDC amayɔkuo no. His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔbɛhyiaa covid but Akunfi Jews Wabɛsi factory wɔ Akumfi, ɛproduce juice ma yɛn na yɛnom. Akɔntɔmmra rice factory nyɛ me na mekae o, ɔhene no ara na ɔbɛkae sɛ sɛ nyɛ mmra anka ɛsɛ sɛ nka automatically NPP foɔ toa so, nyɛ me na mekae, Akɔntɔmmra hene na ɔkae. Ɛdweso tissue factory, His Excellency na ɔsii, tomato processing factory, Adakuru Rice Factory, Kumawu Machine Resource Centre, Gomoa Potato Processing Factory. Factories nso mɛtumi factories no mɛtumi abobɔ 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 nti saa two parties yi hey NPP na NDC no hey sɛ yɛ Ghanafoɔ a sɛbi ogyimi kakra wɔ ebi mu afa a nka ɛba ne sɛ na seventh December wode kokomoti kɔsi sɛ wokɔ akɔtɔ aba ma NDC foɔ. For ah for what reason like like how with ɔmanpanyin dada Mahama ah Ghana yɛn adwene yɛ adwuma are we okay na wo NDC communicate awa ka kyerɛ yɛn sɛ 2024 a wonni wakɔtɔ aba ama NPP ni bia wadwene yɛ adwuma mo mo yale mo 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 bobɔ adam ɔ eh NDC fo biribi ayɛ okay mo NDC fo mo policy baako pa mo de aba Ghana ni bɛbie nya so mfa so mo de mo mɛka kyerɛ yɛ one policy. Sɛ NPP abɛdi sika koraa a, NPP ɔmo ayɛ policy a Ghanani bɛ bi anya de aso mfaso, free SHS, free maternal care, national health insurance. NDC, mo nso mo ba mo di sika no bi, but mo mention ade baako a ama na Ghanani bɛ bi anya so mfaso, yɛ nya baako mpo. Nti saa two parties, hwan na yɛto aba ma na yɛ adwene yɛ adwuma? Mo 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 nyɛ papa wɔn. Wobɛsɛ mo nyɛ collect.